Yo nananom ye hyehyia asɔre ba bebuo mu sahene ɛna edon mmahye yi a ye ba bedi nkomo yi na ene me di beba ko na ebrɛ mu ye dwumadie no ye bɛkɔ ne sei ya na medikan ka kyerɛ sɛ mon subscribe to me YouTube channel Osahene asɔre ba ene me wachima koku me ka se me ba yi ba bia me gyina yi ɛyɛ mpanyindae na we mpanyindae edikan ɛda kuro no abɛyɛ kɛse abɛto abetwa ho ahyia we nye mbirikisie we yesie mpanyin na mpanyin na yesie om no ɛyɛ akoko adehye ne yesie om hɔ ba bi yesie ahemfo edi sɛ oduru achima koko na aka mpanyin da ya ye no na ɛwɔ ha no mu na me gyina ha nam de ba bi a enne me ba kuro mpanyinfo na ehunu me Osahene wo ya ade ye bo aba somo ɛna obi busa me sɛ ebe na ɛwɔ sɛ dua ananse adi ewu no ntikuma nkɔtena se ntonku saa bɛ ne sɛ metia na enchimu bɛ na mde bɛma no enti me ni di hu nkɔmɔ kyerɛ ne mu deɛ nanso mepɛ sɛ maba ha yi etutu bɛ ne gu hɔ na edi sua adeɛ so atema ase san so Osahene deɛ ma ese kurotwa mansa a udi machi a osisa na nkum kwa enti biri bi obi abehu mi sɛ mgyina obi a ɔtwe bɛ me no na okura kotuku ɔde bɛsesa bɛ enti wudi nyame adom ɛna wo ne Osahene hyia empani si dua ananse adi ewu no entakuma ntena ase entonku de enti ma mpanifo ka dua na ma modua bi adi no na eni ebetumi ayedua bia na ode ebewe ba akan ebekuo no mu a ebeturo do ti sɛ nananom ka sɛ dua ananse adi ewu a na ye modua bi adi enti entimi mfa ye ni nkosi dua bi so yentimi modua bi adi nse bi a epepedi ewu ɛyɛ nkrampan bi esi dua bi so anaasɛ bi mpa dua broni bi dua me wa asie de enya noa na emum de nananom pese kyerɛ sɛ se edi dua bi na yewu a na se nipa no kɔtena ba ne bidi ana ɔkɔfa na ba na ate ato ase ne bi na odi a na entekuma ɔyɛ ananse ne ba pani ɛwɔ ananse semu no fi sɛ ubɔ ananse ne ntekuma din a obi anim de ɔpɛ sɛ ɔka ho asɛm empani sɛ ananse nyene ntentane na entekuma de bi ka ho a ɛdane afidie enti ananse ne ntekuma de ebiri bi omudin no ɛtae ba ehyia na ananse yɛ onitifo ɛna ntekuma so nim nyansa edi sa ananse nitifo mpo atumi akote aduaba bi adi na wawu di a ɛne na ntekuma nyansani ɔkɔtena se na watonku dabi edi asɛm a nananom de nwene bɛ no ɛno no enti mpanin sɛ dua ananse adi ewu no ntekuma ntena se ntonku Osahene we yɛ bɛ etutu so ana me de abrɛ mu ɛpia o